Sabu dato na di mata pa ina ta mare obedi. Sa o di mata pa ina zuru obedi. Na no ne di pasa pa ya ni le tutu la kwam. Sa a sa di ya ba ni. No bure do ro na ke ni se. Pre bia ne ananze di ewu. Ma no da se o do ko. Mama ma no ke ka sai. Ya man da fo. Bi ya de. Bi sa ba ko. Ata so ye bishia na be mi no be kiase ni wa dia. Data bẹ́ẹ̀ ni nípa àyẹ̀bá máa bẹ̀. Ndí ntàfọ́ ẹ̀ṣọ́ bẹ̀yọ̀ nínú ayé ẹ̀sán bẹ̀yẹ̀ àhìnwáfọ́. Ndí bẹ̀ tí ń bẹ̀ tìǹbà kùn dá so kiri bí abẹ́fẹ́. Ẹ̀sán sẹ́ yẹ ma bẹ̀ bá ma bẹ̀ nyẹ kùn dẹ́ ndí no. Sáà bí abẹ́fẹ́ bí apá náà àtàtì mẹ́ kùn dá so ònyá mà. Sẹ́ni náà bí aná bẹ̀ ní bẹ̀ ní. Ẹ̀sán sẹ́ na ẹ̀sẹ̀ sẹ́ yẹ pàpà yìí sọ na yẹ kọ́mpẹ́sẹ̀tì bẹ̀. Àmà ní esi ẹ̀kọ́ nù yẹ yasa mi sɛ yɛfura kwam na saa basabasa yɛdi ne yɛtiɛ yɛtena nyɛ na waase yɛkɔ kwawu o yɛbaa asumagya kumawu ɛbɛtena suntrɛ so suntrɛ so ɔne yɛ wɔ a obiri bu ahe obiri yɛ wɔ a obi ahenkan nsadefoɔ bɛyɛ na odi kan saa bɛtwa ne tiɛ ne ti da dɔ na mewɔ dinsini adini tene kɛseɛ kɔtɔkɔrɔ yɛ ɔhɔ ne ma ɔbaako wɔ hɔ dɛmda yɛyi nfa bie ne yɛ na wabɔ aseɛ so ntiabɔ nti wɔ dɔm ha ane ne ɔwa deɛ ɔyɛ ha ɔbɔ saa adwene no ase saa ane yɛ adom a afei kɔfie a yɛbɛdi ɛwɔ dɔm ha December 21st no saa adwene no yɛbɛkɔ abahyɛ no ase bra aboa no wansɛ wobɔne a abatosɛm kyerɛ sɛ soma hene a ɔyɛ afra ma odi kan obi asoma ne dɔma ɛne ɔkɔtoto ɔbrɛ bɛwɔ fa ne wɔde adinkira a akɔn hene saa ɛyɛ gya ama yi wɔ kɔdibu a na mmerɛ a na ɔsɛ titi wɔ dɛnkira na ɔpepa no ɛgya no atu dɛnkira no soma hene ne boa nka ne ɔma no de kɔkɔ sie wɔ akɔnokɔm saa akunatɔ yɛ sɛ ɔmbɛdi wɔbrɛ a yɛagu onua ɔɔfa obiri yɛ boa atumfoɔ bɛwɔ ɛkɔm ne bɛde ne bɛbaeɛ saa bɛbɛɛ bambɔ bɛbɔ ne ho ban ma ɛbɛdi aku saa ɛno akyi ne ɔnya ahoɔden na ɔne yɛ bɛbɛkɔ ko biara ne hɔ ne ɛne nko apɔlikyi ma aba ha yɛ abɛko da ɔba ake sɛ ɔfa lɔya ɔba so ɔyie saa yɛdi ka no a ɔba ɔfa takyima ɔfa ndurasa ka ho ɔfa nkyerɛ a ɔbɛduru ha ne na ne ngu ase ne ɔsane ba biem ɔfa abuapa ɔbɛfa nsuakyerɛ bɛduru hɔ nsomafoɔ na ɛyɛ ne bɛyɛ tenaeɛ sɛ ne duru hɔ no bɛbɔ mu a bɛmfa mo bɛyɛ otu homa ntina wɔ baabi abɛyɛ na mensane ne ɔsane yɛpɛ sɛ ɔbae ɔdi ntom ɔbrɛ ɔwieɛ ne ɔkɔfa ntɔkɔ ɛsiane sɛ ɔbɛneɛ bɛyɛ na wahu yɛ ntom ntɔkɔ deɛ ne ma ne hu na ma ne deɛ ɔgyam ka ne mpaboa baako wɔ ntɔkɔ ɔboɔ mesrɛ no asante confederation a yɛbɔ gyɛ ne yɛ no soma hene krɛ krataa ɛde kɔma a aborɔfo no na mpɛ sɛ nkare no mo ɛyɛ 1898 afei ahɛmmɔdwen aduɔno mmɔdwe ana buroni a na bɛde no aba sɛ ɔyɛ kɔmishina ɛwɔ wɔn akyi ɔno no na ɔhwɛ ha nyinaa dɔmaa brɔko ne berekum nyina saa nti ofiri berekum a ɔba abɛsena abɔ wɔn akyi ɔduru gyapɛ kurom ne gyapɛ kurom fo ɔbɛhuru no huri nhuro yoo kɔkɔɔ yoo ne ɔsɔfo yɛ yɛ ɔto ntafere sumahene ɔfrɛ faagimahene ɔfrɛ sɛɛba yɛ ɔfrɛ drɔbo sɛ drɔbo no nana gyapɛ kurom bɛhɛ aseɛ yɛ nyere kɔhyia hɔ bɛfrɛ ntɔkɔ ɔfrɛ bɛbɛhyia yɛ a ɔde baahuru ne bɛ yɛde yɛne ma ɔbio saa gyapɛ kurom hene ne de hyia ne huru
na saa de a wɔatwa to ama obi a bɔne ahenan 400 pounds ne drɔbo ne dɛ nana no mmɔda wo ma yɛ ne ho ade yɛ yɛ ɛwɔ mu sa no hyɛ na anya asɛm nti na ho mo a ɛma yɛ bi asuma yɛ de ntua bi a wɔyi bi ɛsiane sɛ suma yɛ ne yɛ drɔbo ase wode wo ho nso mde mu ba suma yɛ nso nhyɛ drɔbo ase wode wo ho mde mu nti sɛ wode hyɛ akɔyɛ fom akɔfom a yɛ gyape kurom de hyɛ na bɛtwa to no ma hɔ ɛyɛ dɛ no pɛ sɛ yɛtu ɛfo a na gyape kurom ne drɔbo ɛpa kyɛ hɔ ade buroni ɔte aseɛ no bɛtwa kɔsia no bɛtua ne drɔbo hene sa no pa kyɛw ɛserɛ buroni sɛ saa asɛm wei ɔma bi ɔsi tem ndi hɔ no ne buroni bi sɛ ɛhyɛ na ho a ho ahyia ha yi hɔ ne yɛ ɔpanyin ne suma hene de o mene nka no yɛ ɔpanyin mene mu ɔba ɔde akyire gya m nanso me am kyɛ akonnwa so ɛwɔ suma yi mpapa ne drɔbo hene saa bɛrɛ no na suma hene na ɔkyɛ akonnwa so na ɔpapa ne nana drɔbo hene a na ɔdi akonnwa wɔ drɔbo saa nti ɛsan sɛ ɔkasa ntim nipa bi sɛ baadwuma no ɔdɔ ɔmu ya ne ne ɔpanyin ne suma sɛdeɛ wɔakasa ha na ɔteɛ brɛbɔ no buroni ne a na wo papa ne deɛ a sɛdeɛ ne ne ɔpanyin ɔyɛ dɛ ne wo tumi yɛ ɔpanyin wɔ berɛ a wokyɛ ne wo papa na wande aseɛ ɛsiane sɛ na ɔɔka ne amammerɛ ne abakosɛm nti saa ne deɛ a maayɛ drɔbo ɛkyi ɛwɔ ho nyinaa ho ma ne ne wɔ yoo yɛgye tom saa ɔnyiye nti sɛ wɛ yɛmfa drɔbo so yɛma wo buroni hɔ a wo buroni hɔ yɛmma wo hɔ bi da saa nneɛma weinom ne ɔfa ma binom bɛnya ba no bɛdɔ wura mu a nnɛ bi okure mu de ha ɔyɛ no deɛ ɔkorɛ sɛ suma hene agye tom sɛ administrative buroni ne aka bi ɔbɛhyɛ aseɛ a nka wanyɛ problem bi ɔde ɔde aseɛ bi ɔnhyɛ drɔbo hene ase baadwuma hene so dɛ ɔnyɛ aseɛ nti drɔbo hene ne first meeting a ɔfrɛ yɛ suma hene angɔ baadwuma hene angɔ ɔde ne suma hene kuru yɛ mmɔgya mpa ne tim ɛnni ɔbɛtumi ayɔ sɛ tena hɔ yɛ wamba meeting na no ane a wayɛ na ɔbɛma asɛm afa ɔma yɛ sɛ ne ɔdeɛ kɔɔ Kumasi privileges committee ne ho wei 1935 ne ɔkɔ samane suma hene dɛ ɔne baatwoma berɛ bɛmma lɔbo meeting nti no buroni ɔnka bi na suma ne baatwoma bɛnte ihu sɛ ɔno dɔbo hene ne ne ɔyɛ yɛ nyinaa yɛ panyin saa ebi asɛm ya ɛnyɛ mene nana dɔbo yɛ asɛm ne me kyerɛ na mmom meka biribi bi abɛsi so akyerɛ sɛ kwan bia ne wa ɛkyerɛ sɛ dɔbo ɔtumfoɔ ne ne pagya dɔbo buroni ne pagya dɔbo ɛyɛ ne yɛ nyinaa yɛ panyin saa suma no baatwoma yɛ yɛ nhyɛ n'ase na ɛno ne de basabasaba yɛ dɔbo de kɔɔ Kumasi ne Kumasi bɛdi asɛm no daabɛn hene na ɔyɛ panel member adena hene na ɔyɛ panel member otumfoɔ na ɔyɛ panel member ɛna adɔnten hene a ɔno ne di adɔnten ma ho kuro deɛ na ɔfi so a na ɔka ho ɛna buroni a na ɔyɛ commissioner ɛka ho ɔne bɛdi asɛm no